24 hours. Mema bin ma ya omadwi so mukunkum ano. Kamami ukotoin kwa wan kantre no. Wono na ti onya wodie o. Na mmomode ne dia ma se ne kunu nti. Ne paper se wardrobe mu. Wetimi afatire bra okwa homache pa no ton. Etumi akoton. Aton agisika. Wa mani takumpo sempua wa husika susum. Wickedness in the first grade. Grade kasia pa grade 1. Abusuyan penifo kasa ya na ya kana se abo bi benya wa na efimu tumemu no. Saa asem ni bi na akwakosi okumase Oyerepa FM Auntie na ehio so. Na ne nyina akwakwa papa bi ene na yire enete na yire no na dwuma oye ne se oton tea bread ewu ne ti so de kwa achi waboabo sika no titi ne mo remu kakakakra oba besia ato asase etimi apija edan 5 bedrooms ede esi wo senkadachi bi ono ne kunu ne ma ebenya ba bi di omuti ato no okunu no ese sofo bi akwa akira ode ama no se ewo se edan no oton enu nti ne kunu afa na chi akwakọ yi ne papers no aton dan no oton dan no de ma hwan a sofo na ne se twa no ebeto dan asemi mu nchiri mu ena me de eba beso mu ansa na me kai wo se aha eye too much to you nti ya subscribe ma nya adoma no se na be ya upload bia onsa editini akan abusuya se na ye nyina ye nim se Auntie na eye media personality bia no kwasem se Ghana ha de wagidi yie pa ni nyina ene awaresem a eye na ekọ ne studio ho ema amanfo ekọ cheche wo mu ensem se ne a omofam ewa abrabom na eno ena baba wa bia oton tea bread ede ne kunu ekọ ho ode ne kunu ne koya na asem nyina ne se one ne kunu nete ono ede tea bread sineti ekọ achi ne kunu ne so aya organizer odina kwa ho epompitai kakakakra omo bra na ekọ manu na ababa we adwen omoda achi hunzi oto asase esi dan 5 bedrooms esi so a wan fence ni kunu o mane kunu hu se ejapade sei na oye esa se be ma no adwuma enkoyi enkon kanti no otimi support na rende na so nyinem oba no agina ne na so a odi dwuma se ne be ya okunu ene emma no ebenya baabi edi omutiri ato abusuya ababa we enim ne ekọ no de onu se o sini dan enu nti wato anwea edi kwa kogu asase ne so ato dan no se ne be ya omo ebenya baabi de omuti ato a okoye a eho ena obi kwa kote ne na so se ene eno okunu no ede sofo bi abaha aba beton dan no ede ama na chese ni kunu no kura amona mane na eno na baba no se okofie ko bisa ni kunu no se eno na eno ana baba wa no chese okofie na okobisa ni kunu se papa yesi asase no waton ede ama sofo no okosofo no ko bisa ya sofo no chene se onim na so si asase no si bi ma obeje ne nkwa ede afiri nsem ababa wa no tutuka ne nsem na ohun ne woni nto de na sem ekokoda Auntie na se Auntie na enke bi ma no ampa Auntie na frɛ abrante no eba studio ho abrante no kyerɛ se asase no de ene dan na susu de eyampa waton ne mom oton ya enye ne pɛ ene odeton ne mom sofo bi akwankyerɛ ode ma na se asase ne dan no onton waton krono de Jan skumpala me se waton krono de osofo no so ato krono de me mom within 48 hours within 24 hours mema bin ma ya omadwi so mukunkum ano kamami ukotoin kwa wan kantre no wono na ti onya wodie o na mmomode ne dia ma se ne kunu nti ne paper se wardrobe mu wetimi afatire bra okwa homache pa no ton etumi akoton aton agisika wa mani takumpo sempua wa husika susum. Wickedness in the first grade. Grade kasia pa grade 1. Lucifer grade na namede mao. Uto uye ya wansan kanchira no. Nesika ni shautu na mami ko pano kakrisika wenya wasanko hwe netia ehoni yetia ne naso sa hwe. Ukru waton da uton 8 months ni afei usofo no se uyiri sida no ho benden uyiri sida no ho benden oso beku no obenden beku no bema bia ntimi si nanim me ka trew wona sofo no betew adan no anya wudia period within 24 hours
wone wo sɔfoɔ no sɔfoɔ no atɔ no deɛ wo so atɔ no deɛ ade ama wo sɔfoɔ no property yɛ ma ɔbɛbɛsi a wɔn na o ɔma yɛ mɔbɔ sɛ wo mmɔbra ɛma nkɔdaa na ɔbaa no deɛ anyɛ hye koraa badayɛ wɔ ne yam ɔmɛgya ne ma hɔ nkɔdaa kye na ne ma bɔ asesa property nyɛ ɔfɛ 35,000 ɛna asase yɛ sɛn krakye cement yɛ sɛn blocks dodoɔ sɛ na wɔhyehyɛ do lentil onipa bɔnini wa bɛgya ma yɛ meyere bɔne kasi yɛ de bɛkyɛ wo wosɔfo no koraa kyɛ sɛ mehu na ɔsɔfo koraa wogyee pepa wohu sɛ yɛ ɔbaadii no ka wobɛka kyerɛ wɔsɔre ba no sɛ woabɔ ɔyere amanneɛ ma mentim firi wo yere hɔ ansa na mɛtua kaa mɛtua na ɔno so konɛɛ ɔsere kama mentie odifo azaya sɛ ɔma memmɔ ba no amanneɛ sɛ ne gyaa ne na metɔn ama no nti mema no ntɔ wie ɔtɔ wie a na ɔne ɔba no bɛkasa saa na odifo azaya ɔbɔ nwurenii no ɛka dodo na ɛfrɛ Goliath wonyɛ papa koraa na wo sɛ sɛ ɔba ware o bra wo sɛ sɛ ɔba ware o ɔba yɛ wo sɛ so boafoɔ deɛ woantumi anyɛ no waba mu sɛ wɔbɛboa a wobɔ na borɔ aboro ti wo da wasi fie na wo yira nka nkyerɛ wo ɛna watu kwan ɛna watem sika kɔtɔn a ka bɛ ɔde tiada na wo de sa shoe ne hyɛ wo yere mebu sɛ adan na wo san tɔ wie wo yere tɔn wie no wa diska no wa mo amaneɛ ka bɛ ɔde ti adan ti na wo de sa shoe ɛhyɛ ɔbata okuta mma ɛnan a ketewa wo si ne naso mpo ɛyɛ afi na wo high single room nanim kasa wosi bi gye sika nkɔtɔ ties wogye sika nkɔtɔ dɛn deɛ bama no sɛ menka nkyerɛ no mahome so ka bɔmba meyi abɔɔ sesia no anyɛ papa wogye sika nkɔtɔ dɛn Ebusia abrantie ya na ase papa yi ot studio we wa bo ne yere no abra ne sum ewu ye bible say be ma besam wanim fifiri na ade amoba na wo de wansam fifiri amfa ama o yere na kasa na esam na nim fifiri abom pentem kwa ba besia apagya dan 5 bedrooms e de esi wo se ne be ya wo daache ene wo madaache enye basa no wasan fachiri akwa akoton e de amasofo se sofo e na kire se ton na emma wo yere amane we pra che se papa no na adwemu ye hanti sofo no we no hu se na adwemu o ha no hu se abrante we metimi di adwuma di no e na wahye adwuma e na edi papa no eno nti ne ye sere ne se memma we asem we osa police for ekum na omukɔkye papa no na omuhwɛ se maame ne gyapade na waye e de gya ne ma no enkɔkwa na emom se woton ade a oba ne kura ennim hu adwea na se enye oba na adwene mu se obeton no wafa nachi akwa akɔton no de we eye koro no de eno nti ye nhwɛ se papa no odi oba na gyapade ebema ono ene ne ma se na nse mu so odi ne family hu e wo comment wo aha eye too much je e subscribe my page mi adoma no so se ne be ya upload video bia onsa ebetimi ebusia eya follow yen so e wo Facebook eye too much gh macra